busia mema wakwaba edeba emergency Ghana TV mi didi se bebia wo bia ekosu ye ede amawo na ene story amensa kan wo fidiem hase no ye nua baby ede na asem abeda MFK e wo Lawson TV na se mo de ba ne se be mo ne ne twempna etwi nedi and into the abas say jayem one because so be ma be metwine di pa de onti ase ne enti ase ochina enti ne yes amanye nkoni nkotie mu nsem ahye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase kame ho ne kohwe video no menya mo kese oba pa mpacho efro sen mpacho efro mi Vivian amankwa Vivian anopa ide na de onam de me nam ne se me nansisi ne se lockdown Vivian awade wana enyeje na akonnwa no mutenase yie mame na ben mike no awade wa no aka na madum esi na mawo nti me pacho kentene ho na kasa mame anopa de onam me nansisi ne se be ma bi e betra me so a friend dondazi obetra me so mfiansia aba bedi me edi mfiansia eno na chi no wa fa ho asa bedi me sika aka ho eno na chi no sebio wa free machi akofa oba ani nanyam onsumi osi onsumi ya pem so a obesumi ya kwameni mabusua kwa obesumi obese oni matena mfiensi na obesumi 20 million me chen na afi abetrem ma ante ho hwe oba gina otete break ma mo se afro sen ya frame Vivian amankwa Vivian ena se bema bia be yeden wa bedi mi mfiensi a abedi mi sika abu me kwasia aka ho bema na ba betena o so mfiensia asan di sika awo brew asan bu kwasea kwa ben so bo me nkomo ekwan no so ne say me ye single parent amehwe nkula mensa single parent no kwa ben so ukuna ja ukuna wu kwa ben so me pacho me ba odi kan no wo ye na ase me ma me kura me ne te ntawanta wo obusua nti omo akrani nya 2 years no so obesun me nti enu na chi na sofo bi ne me benyem ye wane menyem ye no so obe ye me ho ade so obe ye dai bosumi nsia na owu ye na krani se me ye fum na owu ye nti enu na chi no na me wo ba kokan ho nti sebio asema ko wa me ye sinye parent me no obi ama mra me ni hwe sofo nti me dia homtie no aduane esi sofo la jollof eton nti wona me no aduane no na be ma ibehu mi don daz behu mi se obeware me nti obewale me na je se wona me kwotena me obewale me dia me ne be ko me maame ho babusu ma ko se obeware me ampa me ne ko me maame ho no ko mi kurom di machi emu na lockdown mu ho kire ne baaye no de obedie de obesi ni nyina badam so ne me ma ne de nti me so me ko me ba amama yese me hu si bia mesi aka no obi a wo ye single parent a wo ma no kra no ebi papa free mu a wo timpenten kwa eburu haso wo ntwetwede no be ma san a se bi ori turu mu nwie fudwene asan aba betena so na wo na asan hwe be ma no me ana me hwe ne wo ye sure me pa twan me ni boafo wo ye sure say na wo na asan hwe be ma no mo akonhoma me pa cho ne hwe nu ne say o ye driver ni a o kaka na eni se na driver ni o twi car de o ska wo de ba akonhoma te di enti na wo na obehwe no me pa cho say o nyaka bosome miensa na ka na free nsa nti so oboma akonhoma bosome miensa so bona akonhoma bosome miensa enti na akwa akohyem apemo draw to aso eno na chi no ana ba bia ye tene ta mo aso a wo say ye tu free ho no na ye se skani ho ye de kon handan na me ma me ye dan ena me se saade a o ma ye nko han enko ye dan ni bi ne yentam ka chem se ho ye busua fie nti ho de won kotena nti won kotena busua fie no na ye se bo na onim wa bi o de ba bo ame nti na me ton ne ma eso aba shit arawia anapa na makofa bayre na me de akwachi ma na me ne me ma mienu o mo de o ma ni afikakra me no o mo so aya ye nya sika na ye koye dan nti o me enko fie ho a wo se won ko nti won ko na yesesa ye niam ayekoye na chese wono na kadan nim nti o ka dan nim no ana dan ne ta maso a wo se dan ru agiska ska na dan ru na eje no wo so baje me 35 million wono so se me nche na otumi no sem na otumi no na so na kofa 3.5 na ama me 3.5 na dan ru na se wonyi ska nti ska na wonye no enso nti wonye no na wo se saade a obasesa ne niam akọ nti sa obasesa ne me ne ko na sinja so klase yakọ dan wo han wasi wonpe sa wanyi oba bi wafijase eso wasesa ne ho akotena ho onsumi a esum no ayini obaka cha me se afini onsu 3 years ni wonsumme na nkancha me se woni me agyae nti wankancha me se woni me agyae na wokwa na ne ho kire na waba ne ho kire no na waba nti me de abai bosia na eye adwuma
me wo hono na aba say wo pesika de aton aye ka na hochi o se 3 days wo ya adwuma wo diskan be mame na abaje 20 million nti 20 million no minim de akodro mibusa na wase ode be mame tie be di blonya ya na minim hwe na me frɛ no aka che ne se blonya bloma yiska na ya mesome fan tadwani ni me frɛ na oba na afa nti oba ne fa na mka che ne se won kan che ne se sebio na wi na wo so follow ne se afia so nti ono so o maniska na fan tadwani sa me ba figase nti oba ba figase enum na oba ne ba che me se menyim asem ho no se menyim wanyem na chi no wasa free oba ono na chi asa akofo oba foforo acha so oba we no obi a wo nya sika wo si woni sika ode ma me no bo ya ko ma 100 series wasa akọ ha dan ya ma obi foforo na ja se me de sabio mi ye chobi nti onfa me ho asa agumani mu ase se me di kosua to na ja pass kosua no sabio minim ho hwe ye de me ko ba bia minim ho hwe nti me sira ne se ba bia obi akosua no mayi ma no eno na nche o ma miska no de bo ato so ohun me nya se na metie Auntie Vivian also de kosua to na dwa pa so menti ase wase me de kosua to na dwa pa de se eye sapo ne samena na kosua ekoye de dwa pa so obatina ye nchen no na se sebio o me ma me de anije obi ade anije ohun fonso dabi dwa pa na sem na bibisa se kwan ben na wase wo de kosua ato na dwa pa so na me pese me o kosua no de to so no de ene se ase kire ne se kosua me hu ne se ensuo to enti me fa na ade odwale mu akosi nsuo enti me kwa ne na dwa pa no so kosua da so ana me de me nsa me hwe na me de me nsa bonku fa na me ba pen na ni afi na me se lady hwade dada adwani bo ai peso enti me hwe se bio na bidi aye ho na me horo na me sare to so wade ato me so mfie mie na wan kasa no Vivian ukohu se kosua eda pale so pale a ye de samena ene sapo ne gu so na watimi de wonsa bidie akwa kosua no wi asma wo horo ho asan de atomo ba obisa ne se kosua ne ye de wo pale ne so me ba cha oba e na no hu se ye rubber na ade na bu nsuo nti pe ni si ho no na me be ye dede wo ho wo ye manhyew se kosua da pale so ye manhyew eno ode show se wo mom na ade to so na me de ato so pro ahotokura mi ni bi onya show se wo na ade to so me pa cha mi nim ho hwe ba bia mo de me be fa bia mi nim ho hwe ena wo misa obi a woni me se me bana se ade esi wo ya me obi de na something weird ade bia enye normal e wo ho a mebisa ne se so mesi na we ye de ade a papa ba ye wo misa ne hwe wo twa ho ode hye wo no kwa be na fa so yi wo ho ano me pa cha o twa o ne me ye na me se me nim ho hwe nti se bio ma me busa me mankula no na se me nuan so ba che me ko se busa me mankula no nkwa no so mu nim enye o mu na de to so nti me nim ho hwe nti kosua na chi wo san ma uska wo so ode to bo ase sesen o ma miska no ode bo ato so no de bo ato so nti me busa no se ode to so abonten na dem pa cho edem e bo sesen e bo kese nti ska no de bo na to so nti ube iska na je se wo fa bo no hey asemo eno ne hyase enwo eno ne hyase ebra wokokwo hu kosua ewo ni peo ne so ansana wo so ode sika hye boase anase o hia wo nyina no ode sika hye boase na ukokoyi me pa cho first kan hye boase na me de mitimi hu ye ne se ebi ne se me kan se onya ka bo so me ensa na free ne nsa no me hu no na niam nkoye nti se bio na me kwa asori wo o de ma asori bi edin na kwa asori nti ba bia me ne kwa se o me nkwa asori nti yakwa se ma me na che na kwancha ma ne de akwhye boase nti me se sika no de hye boase ne che se me o se me de na hye boase nti me se no ho adwene bi ne ba o de ne kwa sorry no se wo mom e de na kwhye boase nti na otwika bosome miensa na afri ne nsa nti odi sika ne hye boase ubisa ne se agya dwon ade nti na wo ma miska je se boase e na ade be hya mama ko struggler peja bo kese eyi sika no bisa no me kan na se ma ka che me se me tambo no kra kotoko ne na ka che me se ma fa bo na mato a wo ma miska da na ye bo baako e bo den ni bi dia popo ho nti fro beto sa me ya hoto kra mi ni bi mete what antan nya me mfi amadie no nso se bi obi wonya mfi sen manya 46 obi hu mi ofra mabrewa maame enya efi se me ne tena ye na hoto de ahoto me nya bi da akofa oba na wa figase ne se o momedua se me maka che ne se wan free wono no nchen anko a meja no kwanti me so me de amto beja no kwanti oba ne momedua meteo wawie
Me pa cho me wie. Te say also oba ni mo dua. Ai. O ka che me se oba ne se me maka se me mebo ni dua de a ono so mo me bi na ebewu a ye nyina ye bewu. Eno na fe ben mu asem na wo kan. Me pa cho 2 years muni. Be 2 years ni e na hu se wakofo oba foforo e wo baabi. A wakwa akoye adwuma no wakwa akohie oba foforo. Wakofa asa oba no na still oba wo nchen. Me pa cho ena nyina oba me nchen. Uhu se ono oba ne wo ho. A oba ne frɛ so wonyem. Achire wo san ko hu se osa no oba foforo ho ni nyina achi no osa ba wo nchen. Me pa cho osa ba me nchen. Na ese ba na opese oba me nchen be se yi muni no. Bro nyam na chi ko nyina me se me mfa me ho ma no. Na se kire ne se kwase abuo na ase wo bu me no. Wo ma mi scan tabia na onya me hwe. Nti wo ba na wa ba me nchen ho kire wa na wa ba me nchen. Eno na nchen ofra ma bena holo na ofra me nti ase. Ofra sen? Abena holo me nti ase. Nti wo ma kire mase. Asemuni. Die ne si ya ofra abena horo. Die si ye ne se me ne tino me nya ne boni bia me de se bio. Me de makoma ne me wura bibia hye ni mu se kwan ofa so a oba ye nchen se one me ne man po tete ye wura no e fanti me ne di agom ne ye bibia enti se okwa etoda ne ma o ye bia anye enti de madam me ka kire no no se wo hu se asetuna ne mabeta me ne ho adwe mboni bia enu enti se wo ye me boni wo ye se okona ne ka ase ne kwa okona ne ka ase enti wo hwe ne ma bia enti sa na me kwa kan ne se bio ma baifo enti wo fra ma bana holo O shase fra abna horo da ben. O fra me kwa be 3 years muni. O fra wa na o jeso. Cement ase. Nti o fra wa na wa jeso unim se bia eye ododin bi na ode ato. Be se nan se wo ba se ya sofo lai wo teka mu no oba no je abna holo bi abna holo na me to na me hwe na nim sta. Nti o ka abna horo na kire wo ye de ne hu se o pa che se o ye beifo. Me pa cho na me ni obi di nkomo na me bisa ne se yesi holo na se kire ne se no kire mase. Na wu so ahwe horror film da. Me pa cho den film bi na ya na omosen no. Hey. Enyo kwa na me penzi TV ni ayi na me. Enyo be na ya na pe. Lumba nyom, ne nyom be na ya ode. Lumba nyom be mpa na ya ode utimi to ne kama. De ya because obi aye lumba fan de ese utimi eto ne nyom ba akọ. De mpa na ya ode. Yatia bro. Ema dada mi o. Odafu Fred yefo. Na wie yo. O dada o. Dinti na lumba nyum we wo sha sese wo to a aye ni so dinti a. Pacho. Ada wo di sia me no. Enen me ko me ma mi fie ne me mamu nyina no. Samle akoda ne se me bayifo madane tanfo na no ko sala se wo bo mi so fola nyina so me hwe ma me nsa nyina mu buye. Se wo mpema num asim mpokratie. Esanse wa ko hu oba foforo. Nti ene na ema wo ti lumba nyum we ana aye ware ho no. Enye no nko ase ewiase me bae ne me nia dije. Sama ona me ni obia me abra firi me nkora be ma bedru na me ni boafo obia ka rade ho. Na se kakra menya na o sa firi ma chisa wo sa baje na o batete me a. Asem o shi a odi asem na oka to utiri mu a ema o ti ase ne ne tenan. Pa cho was me pa na me mpene so. Nti a che no ofre me to aduane na ofre me na me ko no ni me di nkomo se. Oba wale me. Na se bi o mo wo so fly ho no mema na mo ho no bia wo yere. Nti obi se me pese. Oba ware me a ma menye na onu de oni obi a. Na me se sa opa me di oni me nko me ma me ho. No kredie wo me so oba wale me ampa. Nti oni me di machi ne me ko me ma me ho. Ama okoka chense oba wale me no oni me ho agroma ye ne kwa asori nyina. Na se eno no odo asem to wanim ema wan kasa so ukotihwe ni dom. E kire unim de ye a ema ne sesa na dwen. Dinti na wan kasa o ma me fie a wose waye dan na drum pempenso obi nti wunye ska wa besi bi to aso. Watimi asi dan no atitu mawrem asi dan awie uwie ya. Be ma ofra horror. Etimi ka kire o se tufru ma me fie. Na me mpa busu fie adenti na tufri fie o pa cho ka kire me se me si won sum me a me de won sum me na sebie o hu me odra me yi na die kire obecha ne da so no pa cho one be ma na se won ko be ma be ne gina be ma no don days one eja John picture ne da ho no pa cho we ya fe ben we 2024 last 2 years pa cho ena mu twa sa photo yi that photo is dey see ache
ana nsuo na agugu so baby ehye no na hye baby e oh okay because so hwe ni a ya ye tete photo bi sa ene wo hairstyle na say tete ponkofo ni bi no also wa mo asre also tina say tete ponko no ya ma me mo time me ma me ama kwa o tachi man na mire bi Vivian mi tutu niema na mkohu me ma me photo da bia no sori na papa hwe no ye guy Fujisi bi pa na sha me papa ne nine ata ne pa ne trouser no jajaj eno ni fujisi no be ni fujisi no na no kakraka na papa jani trinwi ku ana am say na mama bi tehwe papa dom tvv uti na ma that's so etihwe wo dom because na a very beautiful woman dear na ya wa so so ate mama pa cha office me hu ni nyina me yam me no kasa nyina enuro dia ye ka dia ma to nura me yam ya me ya eno anya osa eno anya yi nim ba bia ya we no sa ya we ni free sabio no dia me num bi pa me to no 3 million na sefo enso dia ni nyina osusu say ye John ena yesa esa dia akodu se o ma miska na de bo ato so ne eniam ekoso se die se obi mo meduane ya me nim akira asem nti ada o ka se tu free o ma me fie ho no mo no sika na o se nka odi sum onya de sika ne breo Epacho, if you hanum na me kwatena na me start eye tantan. Dabi, yi me question na no. Sika, wo say, sika nka odi sum wo no. Eno an o ka se fa kwa ha dan ne tufri wa wo ma me fi a wo do sika ye o. Eti sa sika na nka odi sum no o se fa ha dan no de ma ho. Epacho, wan farmer. Ti di enti na wo tufri fi o pay sika ha dan foforo. Epacho, hono de na me maye ma adwin se metu ho dada fi se me kwatena sa fie nu ne se me nsensem bebre enti. Nsensem me. Hono. Epacho okasa nyemu me refi me meka oba ho anumre bi oba e na se bio oba e no se obebompa ya mame anadwo no obebompa ya mame nti anadwo no eye okunu John ya Epacho na me yawe satam ni nyina me yawe nti obebompa ya mame anadwo no obompa ya de chie no koe ese kasa wo kan se oba me nchen no oye wane me da wason daye sebio wakra tuntum wakra fufuo onie ena no nanche wada no obi sum ni firi mpa so tehwe enti sebio miminim baabi se bia adwenboni bi woni trim se bia meme de ne nam se maye ni bibi maye minim ho hwe enti obetinya delete ya me sa na me huna enti wo ma me fi a wote Sese wo de hye be mai se wo ne be mai hye aye e be pem ne e na ho ntowa a wo so ate a wasesa hwe foto ye da so yi na hwe ne wasesa wo sese wo san kasa e dienti na atufiri wo ma me fi a wo se be ma ne ba ho no mo no e na wo se obehu kra tuntum na ho ahwan e na nsem bebre me kwate na fi na me nya ho to che se wo life no wo de wani ato spirituality ase bibia obi na eyaw bibi na eyaw sika wo ankasa why adwuma as a single mother bema one ne tie wuo wanya sika kakra e de akwaye o maame dan timu ase bema ne so be hu okra tuntum e wodaye mu se physical sense spiritual and no to every feel mame pa chao enye ese hono no na sasem ni siye me no my life na ya na my blood me yare a me ya tantanta na me free se fie ya da mo no na yasimi na mdi ka ko enti bia me nim se bia me na se na mame pray enti se woten ese mo no interest wo ha dan na se o ma me fie ho a e pa cho ma to free ho wo to free ma me fie ho wo do dan na ma han ya na e pa cho me ba wo na oba ne te dan mu oyare e pa cho de oba ne timu no bibia ye no e pa cho de onya problem bia dan oba ne kwa na te fie ho na ba akoka no ho na ase wo ha adwene na mafa no de na akoka me ho nti efie o nyina no oba ne kwa na e wo fie ho no me maame wo ho me nwa be ma wo de na yo maame no nua be ma no bia nya obia Vivian etoda yenyi yeni mfiri niema bi so ewiase wo sori anopa vi bompa ye fa wo hye nyankopon sa dana se yase mo wase da no so nchen wa bisade wo koda anadwo a no abo wo mpa ye wo wasori bi a wakosom nyankopon wadi papa na wayi wani afiri we na eya me we na maduro so we na ekume we na ye mi sei no saadwe ni hye wotiri mu a wontimi mobra enko wani mu da wo maame na onu nua tifie ho no mo no bibia nya wo mo no nyankopon na bo mo ho ban nti ade na nyankopon kro na wontimi mo ho ban nya me na obo wo mo no na bo wo enti yi saadwe ni nyina afiri wotirim na bobra ko wanim enwi nipa ho adwen bone bobra pa eso nyame ani enti eti obi fa ahudie so
Ebasa utirimu fine. Sa adwoboni ni utirimu na obi ye obone kura enyawo. Enti sa nema na ya na eduru ba bi e hamo. Eno ababa we ye obetena ha ise efia wotim ne sofo si wontu. Watu afirifie wonam sofo so amaniska ngo ha dan. Onya ba bi ntina wonso ba ya ase ena be ma ne se obebo mpaye na wo hu kra tuntum na. They said, that's it say. Kra tuntum akunai. Kukra no firi ho. Se wa hu no. Mo dwenia ma bi mo de nia ma bi hyehyehye mo tirim onyankopon no obo a wo na wo no eye papa mo obi no ade na se oye bone soso obi soso di papa adwen be yo so no ne de ode na mba bi yentimi fa glory manyame oba yentimi fa glory manyame eti so obi di ya nyame na adom no wo di ye de nyame obi di ye ebronsam ende waje aduro enti kokotena wo fie sika no odi sum no sika na nya ba me pacho debi sika ne mai pacho debi aden se sika no ka kire me se oni mi nya ene china nti sika no de won fama me ne emfama sika se na nkodi sum o ka kire me se 20 million 2000 ena oji tumu be mfie se ni pacho 1 year ni 1 year sum sika na enya mai pacho dabe ne twa to hu John me pacho en na da kra me hu no wen so for like odo kwan so anase no wo twam keke na wo twam okasa ho pejoti kasa gu eni mama wankasa nte se mo ya aka se onu kunu no madane atamfo oba oda no oba ba ko ne ho me pa chan wo ye de ne hu yi ene nyina wone ne wo ho wo ye de ne hu yi me friend okra otimi e de call no ene oba no otie no onu su tie oba no ka che me se ono wawo nti wawo no ono ne da sorry ono ne tifie ti me fie na abusua fie de yentena ho oba na abusua fie de yetena ho wo ma me fie na wo do sika ye no wa mo otu afirifie ho no makọ ha dan ba ne mpena foforo a wakohia ne de otene oba na abusua fie ada be ma no ntimi ha dan ana pa che no ono ana ne sofo se ma ne ha dan wontena ma fie aje se ye hu ono ma Eja John producer egusu a wo fro otwika ne firi infa ne koyin odi fra fijase eba central market etimbacho afijase station Sofola station Central Market station ye hwehwe John ofri upon very anyway Western region say for say upon very okay Eja John producer fro mesre wa ba bia o hye bia abusua se wonim Eja John a John Daze dodo na friend say Johnny se wonim Johnny a ka kire ne se Lawson for ye hwehwe no se de na wo pa free ne nchen e pa cho o de meka 20 million eno ye de hia eno no ye de obaje so de koye ne car o ka so obesun 2000 no eno achi wasa abeje 2000 bi na 2000 o de besun na ama dent na sama ni ska foforo pa cho na ska me de ye adwuma no o ka cha me se ne car watimu no car na se nti car sesi no se me man first kana ma na nkoye car na car na beje afri ni se me esa obaye mobo obi a ono woni na kosi nkonwa Vivian makosi nkonwa wa hye bose obesum 2000 Ghana cedis eno kranmpatasika o wanfa sika na ama wasan ba se bo me bosie 2000 kuro ya na wasan koyi sika o de hwa wo ma e de amane de ntia odasem we de ye Jimmy do yes sir Vivian mama we ye Jimmy do be ma ne ma ko homa o wo na wo kanye me na me ka wo na ate ho wo ho me kokko awaguo wo na ate ho be ma ne ma ko homa on hwew on topio to ntonwi ento atare anane de oto onya me hwe onya o hwe wo ne na kosi nkonwa ada dia wo kan me ne nya adwen be ma ne nya no hwe yanko mfa sika ne ma serious dia wo ho anti wo de ma no no wonka chirem na wonya dia wonya me hwe onya hwe ye de na guguru sika ne se dent na atam sika ne koma so ba di sika ma be makwa dent ya atopa dent ya mama me pa cho de o kan na se o kan den me de meka de etene se me ne tan de nsene ne nyina ma ni da so no so ne se sebio ba bia e kwatena eduruma bi se na misika se oboma akoma bo so ne mensan me so mebo ni bi na eduruma bi na eniema nyeye
obeka ye ho ma mitimi boa me makakra eno na nchen ya sebio me obi ma miska ma me di twa first basic sata na me koba ntima adwom ene kotwa ahoma chine me ne na ekọ fato no ko ho yesei me banso ko stu enso ku ne egbu nso abonten nso no kra sebio manso nso da ntine sa ne ma na oye ma me no eno ho nti ene da bia oba me nchen ya sebio mi ntimi mpam no apart from eno dem biem me pacho eno nko a chire mu ye dem biem because e bia na bula matali ne mu odu nti apem wo a na wuyi ba mama kan wakoma o de kan wakoma na eyi sika ne ba mama ntisa me ye nipa bia se me ni wusan a me de me wura ne me bibia hyew mu me do enye nipa won hyew enye nipa won fiu na wo yonko ba wakofa yonko ba ne nyimo sese kura wo ma wo wi awasan fa kira kofa foforo aka ho wo abusua fie a wo na wo se se o se yentene oba abusua fie but oba no akofa no hefa no ote abusua fie yes enti eno ne kira wo se e ma wani na ho esen ka ma wani da ho 2000 odi sumu wan fa ma o fa kire ban ya no asan beto mrade no abeje won su 2000 wo bu kwasi ada abujo ada kora ka ho wakani nyina bom waje 2000 ena de mbiem me pacho ena ni sum sika no ese osum me na meko eno su 2000 menje 2000 ono na ka so obaji obama mi 2000 sa wo jitum na me jitum no na ene se ni onuan mo omka cha me se oni sika oni bi na se na wutimi ba obi akoma 100 series dako etimi san ha da ma obi dia wa ha da ma hwan o ha da ma oba na o free yoko no chese afijase de ne nko ena yoko de ne so nko nti oti afijase de ne nabusua fie ena yoko de ne so wako ha dan wo ba bia ma no na ho aso no obona ko homa 100 cedis a day no oba no ne ti afijase de ne wo ye de ne hu so obona ko homa 1 million e pa cho no na ka kire me be ma ne kan na oba no be ma no na ka kire me se oba no na be ma no ka kire me se oba no se ma me mfre no o season se ma me mfre no ko enti ko na won frɛ me no ana me oba no minim ne number na me frɛ oba no ka kyerɛ ne sɛ be ma ne sɛ me frɛ no a anye sɛ bia obeto sɛ me ne wo ho me ni nyae wono so ni me nyae no fi machi ba na ho ana no na nkyɛn a wode me ka ana sum sika na wo hu sɛ be ba fi sɛ me be ma no sɛ fɛ sɛ Johnny wo di Vivian ka eh ozo aye de wodoka sa sound no ya me the rough Johnny wo de me ka kire Johnny ka sa asem ne kire no Johnny wo de me ka Johnny wo de Vivian ka Johnny wo de me ka Johnny no Johnny wo de me ka to aso e enti ka na wo de me ka ntina ma me frɛfrɛ na no na nche hu se me ba afigya se na me sese wo free machi abefo ba foforo de a na onsum mi na me nko enti sum sika no so wa mfa ama me enti na me frɛ no nyese bibia nyese bibia enti wo frɛ no no ntokwa so na ode ka kire wo sɛ wo ma ne yere foforo 100 cedis a day ana sɛ wo hyɛda sɛ woni wudi nkomo na ɔka asem ne kire wo me pa cho na de tia no 3 days time no me frɛ oba no ene ne di nkomo ka kyensem ne be di nkomo wo dɔkwa aso enti odɔkwa aso no nkomo na me ni di no na me kire no sɛ bi obema no woni me anya na oba wo no no ho no ana woni me nyae no esum sika obetena me se no oba me nkyɛn se bi de no obedi ne be nyina eden me ana maboa na beduru ene ana oba no so be ka kyerɛ me se ono kra se bi ne ka 28 million waji ne sika won fama no na obetena ne so no light be kura won tua bi eno na chi no wa free na chi akofa oba afoforo oyeko ama ono na kon ho no di se wono wan hwe yi a o free na chi asa akowale oba afoforo de a wan hwe obeku na to akne eto kan na msi o ano de won kan sa won na nyem da bi 100 cedis ne na me pese mi hu eno mu na me kire ba no enti one na nyem no wontimi enya no akiri de nkofo oba afoforo enti wonya botle ma no enti enu mu no na me busa me kunu no se na asi eno obekire me se gen ka cheme so wontwa light be na mse an no si wo hu no na obo na akoma 50 cedis enti 50 cedis na chi no ena obo na akoma 70 cedis oba ne se esua enti ese obo na 100 cedis aduane kro no akra woni bi ena be ma ne eye bold wana kan na nya kokodro ne udi san komo no na wo ne ote na de obo akoma sen no ma me 15 cedis sen
15 cedi 10 cedi baako 5 cedi baako nti eno lechi na me kasa ya na o ma me 30 cedi lechi no na odi free ho no mko ba ho no obo akwa 15 Ghana cedis 10 cedis baako 5 cedi baako eno obo afoforo 100 cedis owi anu asan be kan che say mami 2000 konkoye me ka ho adwuma no asan tam sika na de ama no me pa cha no hey Auntie Vivian adwene no ade baji sika na okacha me se wonne sa oba na jai na sa oba ne ma me se won pene ma ne nware no nti wonne na jai nti okan na ajetum se me de me oji ni di yi to ne nkrai na de nti ade ne ba ye de ohia nyina ne ka bom na ka kire no producer friend wonya na ewie be kwa ne nchen na ye ne na to aso to ne nkra Papa Johnny wona ne tesena na afre no sa na me friend Papa Johnny ena no so frɛ o sen o frɛ me maame horror bana holo wala ne de dumre bi ansa na betom nya da bia no sa nti akire o frɛ no Papa Johnny no so aje so abana horror me hu ne nyina me frɛ no Papa Johnny to ne boni di na to ne nkrai Papa Johnny awie yi me ne wo kasa se wabaji misika 20 million se de koye ka first kan ma me ya wosi wuni bi boso me aso I say 5 months ni scan wen san kan ba bia me tina me ton ade ma me nya bi de time aso daru ase wo ji ni sika me ni bia me de ma no enti me slow fa me sika bre me eno na nchen a esum sika na wo ka kire me se obema me 20 million no me nye 20 million me jo 300 million nti ba bia wo bia me hwe wanim they say 20,000 no interest abeto so ama ze say anyini ya gusu nso ama na do 30,000 sanity mpachan adentia se mama me mla wo ho ema onko me na me bre ema onko oba foforo nko bo oba foforo akọ ma 100 series a day na wo san ko ha da ma obi bre ko a me kula hu me panse kula hu nto obi nche me da na onto obi ma ba wo woro ai 96 Nti Papa Johnny de oba yi kanie me pa cho wa wunim Johnny ba bia wo bia ni de mu a ye production number ne da so no 0247 84 8052 0247 84 8052 abusia ni de mu abetimi afre production line no wa kire ye ba bia Johnny wo hye na ye ne na sinkonwa da be ne twato no da se oba ono te me pacho bronya bre 20 kasagu enimo bronya bre no 28 no 28 December 28 no da nti mo da mo bo date nyina na eya mo hede na mo kai sa date ni nyina e ba de nti na kai sa date no me ya na me wanwa o e ma ti mi bo date bi a medwe nwa me nte ase atopa date nso ye bo o ye de na hu se 28 December no da Oya de na kai sa azem me pa cho eni se girl no e se girl ni wosuro no osuro girl ni wakwan bebre so se me kra me ne ka se me boge ni dina se no be se didi matemati atiame oba ba akono so sa oboge ni dina sa na oye no enti me girl no asam na me ka che ne se okeka kire me se bio wo tua light bay wonye se no one ne kokon so ne se wontimi nko ni fie honom enti anumra ye wo hanom a ye kofie ne hu se wabase wone ye kofie oba no papa no oba ne de minim na se 28 na ne ma wo de kai obi antokwa wo honom still mo koye no agobutu agum mo ye mudo Ebusia mi do bibia siso jibre ma yekohwe video no ba je na ye mami ya semi ya na se ye sister ya semi ya se be ma odi weni ato be ma so be ma eja wa ba be kakasa dede a kire o se wo ba wa na mpese me wale wo wa na mpese me nkwa na nia me ni wo etna asase we so na afi die be ma no aya na adwin so be disappoint aya na eja ya papa nye mami ya se monko se so di ni ato be ma so no we na adwin so ne be ma na ebe bobra because of an intini siko wo no de boa be ma na fi de be ma no eyi ne ba ko e de ahye ne nsa eja emema na nkasa die yete ye ba bi dwin ye ho na mo amatimi aba be defe edu ba bia na fi de yenya na ye de pressure no tu yenya ye so ase ye force mo say jamo be peyen nti ye sister ya se media ya sisi ye fefe be ma na be ma no onfa o be ma no mfa nti se na ya ye maami MFK kan ye ne se
ye gya ye beto ye nsa de afre bema no na bema no so aba ase na wa ba cheche ni nsem because wa ma me di mani ato wo so wa da me aba ye tu nnwom no kwai ma me kwa na egya ne wura aho ankasa ne wura aho sisi ano wa bɔ ne bere wie because mami ye ɔte ha sei die baby a wedui ye de no mo obi fofo kɔ bɛka se gya wa bɔ ne bere wie but ya ma JuJu na abre with this relationship issues so betimi ada oba na odi ni ato usu ewie na we disappoint no aya na ya yes so obehu se be ma ye faithful a ma ni nye sika wie onye sika wie na we nchiti wo so eche se o ye faithful be ma woni bi obehu ni se be ma we die me hia me nyame ma ni nye sika wie oho e na obeche oni true color inti busia story bibi ebe fie chire dia bibia me de ebe ba be so na make us ha egusa ye emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section as catch ma me ensi anything any me din ebusia ebe sanso edin hyemu e wa hebi